Ɛyɛ. Pagya kɔ soro. Abɔ kosua no. Yo, wo se eh, bɔ odin ɛyɛ me. Me Francis Adel. Bikura Shinap. Guta Shinap. Bifo kosua. Kosua bibi kofo kosua. Ɛne podua. Ɛne podua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a meba abɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ de to. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda. Ɛnɛ nyɛ o. Me dɔfo, asɛm bɛn na aba? Okay, ɛm sɛ bɛyɛ 2017 na mehu Pokuya Hana. Nti me ne ne tena ma nyinsɛn baa mu kakra ma ɔwoeɛ. Nti ɔwoeɛ no. Wohyia no he? Mehyia no wɔ Sunyani. Na hɔ na na ate? Mpakyɛw, ae. Woyɛ Bononi? Menyɛ Bononi, ba hɔ na na mete. Aha, yoo. Pokuya he, ɔyɛ Bononi? Mpakyɛw, ɔyɛ Bononi. Yoo. Ma wɔfiri fie ɛɛ fie ma bɔben fie. Ah fie ma baabi a nnoe no wɔ no. Ɛɛ. Nti 2019 mu na sɛ wɔnya akonya tu kwan kakra. Kɔɔ kuro bɛɛ so. Kɔɔ Lebanon. Nti kotwaa 3 years na ɛbrɛ kakra na ɔbaa 2022 no mu. Ɛm sɛ 26 October 2022 no mu na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ne following year yɛ next year yɛ a. Na ɔbɛkɔ no na mo na mo wɔ hɔ. Ne ɛwɔ hɔ, ɔbɛkɔ ne ɛwɔ hɔ. Nti ɔkɔɛ no nyinaa na mo di nsawosoɔ sɛ ɔbaa ne bɛrima mo wɔ hɔ. Yeah, ne yɛdi nsawosoɔ. Na saa time wɔbɛkɔ no ma wo. Ne awo. Na akora no anya sɛn? Na saa time na akora no anya 1 year. Nti ɔde ne gya hwan? Ɔde ne gya ɔmaame. Good. Yo, to aso ɛna wakɔtwa 3 years. De kɔtwa ɛna three ɔsan baeɛ. Yeah, 3 years na ɔbaeɛ ɛna akonnwa ɛbaeɛ a ɔsaa kɔɔeɛ. Then ɔkɔɔ Mauritius. Bɛhɔ no first one akwantuo na ɔkɔɔeɛ no na ɛno no na akɔ akɔyɛ fie adwuma. Mpie wonyɛ hwee, asɛ nhyɛsoɔ kakra wɔ hɔ. Maame yɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ, agya mɛpɛ bosea kakra na baabi a wɔkɔ no hɔ no deɛ, wode wo ho sɛ woa na wobɛhan wo dan ne n'asefoɔ n'asefoɔ. Ɛna bɛrima wo mmom nkɔ no, ɔbaa no wawo n'ati kɔkuri. Ɛm sɛ meba no hu me, menhyɛ dɛ ni ahoɔden bebree sa ya. Nti Nyame nom ne kure no, mepɛ bosea ma no kɔɛ. Nti one month time ɛna Sika sɛn? Bosea sɛn? Bosea almost bɛyɛ 35,000. Ɛsɛ 350 million. Yeah. Okay. De bɛyɛ one month time ɛna ma madamfo bi nso wɔ kuro no so na ɔfrɛ me sɛ wo yere ne girl no wɔn na ne ka obi hyia no akɔpɛ baabi ama no, but bibi nti wɔntumi anhyia no. Nti mema obi ɛna kɔhyia no na ɔkɔpɛ dan han maa no, ɛkyerɛ no adwuma a ɔbɛhyɛ aseɛ sɛ ɔbɛyɛ. Nti Ɛyɛ Mauritius hɔ? Yeah, Mauritius hɔ no. Nti no baabi a ɔbɛakɔyɛ adwuma no, ɔse month no nso yɛ nti ama ne ho kyerɛ no kakra. Nti mea na mekɔpɛ bosia nam de afa aba Ecobank na mabɛsɛnde ama no. Ama no Mauritius hɔ? Ama no Mauritius hɔ. Wabusua panyini te ase? Mabusua panyini te ase. Wo maame wɔ hɔ? Ɔwɔ te ase. Mmɔ. Nti mesɛn ne bɛyɛ mprɛ mmienu sɛ bɛyɛ a ne ho nkyerɛ no bi a Kɔpem sɛ ɔbɛnya adwuma. Ɔbɛnya anaasɛ bosome no bɛso. Okumpa aya. Nti ɛwɔ hɔ a na madamfo no frɛ me, Nicholas, na ɔsɛ, "Ah, wo yere ne girl na ɔka sɛ mbɛhyia?" Na mesɛ ae, ba m'adwene amma so because megye ɔbaa no nso di yie paa. Wo yere no bɛyɛ mprɛnsa. Nti da koro nam amponkum hɔ na mese ma memmusa deɛ nti a da bia wɔ sɛ wo yere no na wo yere no ɛna ɔno nso ɔdi kan abɔ ma no ho ba sɛ wo yere no deɛ anyɛ adeɛ sɛ asɛm koraa a mepɛ sɛ meka no mɛtumi ayɛ dɛn aka. Aka. Hey! Ɛna mesɛ me bra na ne yere no nti sɛ biribi wɔ hɔ a ɔnka nkyerɛ me na me soso Me ne me bra. Me ne me bra bɛdwene ba menka nkyerɛ me bra no sese ne se na ɔsɛ ɔhyia no wɔ shop bi. Picture na mede sɛn no na mesɛ ɔnkɔhyia no deɛ, wɔn de ɔnim no ba picture na mede sɛn no na mesɛ ɔnkɔhyia no, saa picture no na ɛyɛ adeɛ a ɔde nim no. Nti sɛ ɛyɛ ɔnoa na ɛnyɛ ɔnoa, nti memmusa me yere ne sɛ naano Friday na ɔne bɛrima bɛn na na ɛnam ana bɛrima no Ade nso obi so ne obi nam ana ne mpra no. Bɛrima no nso ɔno nenam no yɛ me madamfo boy no a ɔno ne de dan baako. Nti onim bɛrima no mu, but ɔnhu ne sɛ ɛyɛ me yere no anaasɛ ɛnyɛ ɔno a because picture kɛkɛ na wahu no wɔ phone no so. Nti ba ɔtwe bɛn bɛrima no, ɔbusa no sɛ wo nua baa ni anaa? Ɛna ɔsɛ nye ne nua baa na ne girl a wɔnya no, according to the boy n'anum kasa no. Nti ɛma no yam hyɛ no kakra. Na mpakyɛ ɔkɔ no wayɛ ne ho adeɛ? O, mewɔle no koraa ansa na wɔkɔ. Woyɛ ne ho Mewɔle no, adeɛ? yeah, meyɛ ne ho adeɛ fie yɛ asɔre deɛ nyina wɔ Methodist asɔre deɛ. Ɛnkɔ kɔpita bra atoa so. Ɛbaa no saa no na madamfo no yɛ sɛ memusa no hwɛ sɛ Friday no na ɔne aberanteɛ bi ɛba shop a na aberanteɛ no mmom sɛ ne mpena no. Nti ebia na agorɔ na wodi. Nti mefrɛɛ no busaa no sɛ ɔbaa na manya no nteɛ sɛ Nyame eh, Friday na ɔne obi nam ɛna ɔse wɔyɛ nokorɛ na bɔne nnim. Na me sɛ okay. Na sei na abranteɛ no reka sɛ ne mpena ne wo. Nti ɔbisaa me sɛ hwan na ɛkaeɛ? Na me sɛ deɛ ɔkaeɛ deɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ o sɛ ɛnyɛ nokorɛ o ɛwɔ sɛ woyi ano sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Menkɔpɛ deɛ ɔkaeɛ mmra ansa na wɔbɛyi ano a wɔyi ano. Nipa nso a ɔkaeɛ nso so a mentumi nkɔ bɔ ne din sɛ Asemesi anaasɛ Ɔbɛnten. Na abɛtena Ghana atwe Mauritius koraa deɛ wobɛwu o. Nti ɛdeɛ wontwa so na ampɛ wiɛmfoɔ bi wɔ ha na wonhwɛ wo ba. Nti ɛm sɛ nsɛm bi akekaka mu nti na maa mede baa ase no. Sika no deɛ wɔbɛtua ama wo. Yeah. Nti ɛbaa no saa no ɛna yeah ɛbaa no saa no Ɛna me frɛ man panyini bi a n'ani afi bɛyɛ 60 years ɔno na ɔne no bɛn nti Ɛwɔ Mauritius. yeah, me mede ne gyaa no sɛ in Wayɛ case of ade sɛ wanyinya nya nkurɔfoɔ nso de no eh, agyigya. biribiara ni a na gya wahwɛ akyire de ama me nti me frɛ no na me se sei ne sei na mate ɛna ɔse deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ Ne kwa so. ayɛ sɛ panyini due mate mante but mate me a mahu anamotu a ɔne abranteɛ no yɛ den ɛtu Ei, na kyerɛ sɛ ɔno nso akɔnfɛm. Yeah, ɔno nso akɔnfɛm. Ɔno koraa frɛ no nnɛ Monday no sɛ ka wɔmmra ɔno ne wɔ nkɔmmɔ no. Ɔbɛka akyerɛ no sɛ sɛ woannyae deɛ woyɛ no a mɛbɔ wo kunu amaneɛ because ebinom aba wɔn yɛ. Mauritius na ɛwɔ hefa fam? Ɛwɔ East Africa. Australia fa mu anaa? Daabi daabi. Yeah, nti papa no sɛ saa na ɔka kyerɛ no sɛ ɔmmra na ɔno ne ɛwɔ nkɔmmɔ. Nyɛ sɛ sɛ wangyae deɛ ɔyɛ no a because nnipa bebree aba ha a Ɔmo yɛ awaafo ɔmo nso hyɛ kawa te sɛ deɛ wohyɛ kawa yi a but eh, saa nkorɔfoɔ no ɔmo ntwe mpena ɔmo te hɔ ɔmo atena hɔ bɛyɛ mfie afe baako mfie mmienu mmiɛnsa ni ɔro ɔba bosome koraa mmaeɛ na wahyɛ aseɛ yɛ saa nneɛma wɔ nti no ɛyɛ no nwanwa sɛ ɛba no saa nti nokorɛ nyɛ m'anim ni eh, mede bɔ abusua no amaneɛ Ɛma bɔ papa ama ne papa nso yɛ sɔfo. Ne papa yɛ sɔfo. Ɛwɔ yi. Ɛwɔ Sunyani. Me frɛ no nyɛ sɛ bia me kɔɔ hɔ. Sɛ deɛ wo atie ni. Yɛ deɛ ma tie ni. Ɛna ɔsɛ o ɔbɛfrɛ no deɛ bɛsi ɔbɛma so ayɛ den ate. Nti na mente hwee. Me so ɛɛ meyɛ sɛ mede hyɛn apɛ yi bɛhunahuna no kakra. Nti me bɔ madamfo bi a me ne no wɔ sukuu mu din sɛ ɛɛ sɛ te sɛ deɛ ɔyɛ nsuo no ɛde gyina mu sɛ Obi regu me yere anim ase because mabisa me yere no a, me yere no sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti nipa korɔ a ɔyɛ sɛbisɛbi konkonsani a ɔresɛe m'awaleɛ, sɛe m'animuonyam biara no, saa nsuo no, Wofrɛ wo yere? mebɔ mebɔɔ nipa korɔ din, but na Ɛna ɛnyɛ nsuo na a mebɔeɛ. ae ba wofrɛ wo yere na wokaa Yeah, kyerɛ mekaa saa. te sɛ deɛ wabɔ dua Te sɛ deɛ mabɔ dua no. Nti sɛ sɛ. Dua deɛ ɔbɛbɔ sɛ ɔba a wagye hyira po agye Yeah. abufuo kosua nti wobɛpɛ nua. Nti ɛbaa no saa no, mede ayi no sɛn no na ɔfrɛ ɔpapa hɔ na ankyɛ na ɔpapa frɛɛ me sɛ ɔse ne ba ne ba no sɛ mabɔ no dua. Na mede sɛn no ne bra baako wɔ sunyani. Na bra baako sɛ wo koraa wo defende wo yere because dua a wobɔe woammɔ ne din. Wo se nipa korɔ a wogu wo yere anim ase sɛ wɔatwe wɔtwe mpena no saa nipa korɔ na. Na ɛnneɛ adɛn na wamfa ankɔ nipa korɔ no so? Na Nti ɔbaa no ɔno no akɔfa. amfa ankɔ nipa korɔ so. Ɔse me me mmom abɔ no dua. Nti sɛ saa na ɛteɛ deɛ mabɔ no dua deɛ a Wɔnwale. wɔnwale bio. Aha, wopɛ point agyina so. Nti ɔpapa baa me hɔ wɔ fie wɔ Mampong. Ɔbaeɛ a ɔse deɛn na ɛha me? Ɛna mese deɛ ɛha me nyinaa ne sɛ mɛma me yere asan aba because menim sɛ kɛseɛ na ɛbɛyɛ koraa na anka mede me kakra tew me ho ma agya yɛtena ha yɛ no nkakrakra. Nti ɔno deɛ ɔmmra na yɛntena ase. Na boɔ koraa ne awie a yɛn nyinaa bɛwe. Ɔse ɔmma. Nti bɛyɛ bosome num mefrɛ papa no a papa no de me ba no kyena no kyena saa. Nti bɛyɛ bosome num no mu ɛna nadamfo bi frɛ me sɛ sɛ na akwadaa sɛ wei nti ɔpɛ sɛ ɔsiesie ntɛm. Ɛna mese me deɛ menni problem biara because uh, mayale Na ho bɛyɛ koraa kɔda bosome hospital num no koraa kɔ. ɔbaa no wofrɛ no? Mefrɛ no a ɔmfa. Nti ɔno nso mfrɛ wo da? Mefrɛ no a ɔmfa. Ɔno nso so ɛyɛ ayi a, ɔhu mema no message a ɔhu paa nso ɔmma me mmuaeɛ biara sɛ sei anaasɛ sei. Wobɛ text no, ɛbɛ take buru but ɔnyɛ ayi. Nti afei na adane me Awadeɛ sɛ no ara na wagyae. nsanom ne ade ade na Broken heart akye wo. Nti ɛwɔ hɔ ara na Ayɛ sɛ gya yie ne asom kekae. sɛ ɛde me kura Yɛ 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 ma yɛnwie koraa. Ɛde adeɛ. Owu. Ɛdeɛ na owu. Ɔyale. Nti mi kɔ yɛfɛ nsɛn ɛɛ ankaase a ɛsɛ ehu deɛ ɛha mi ɛno ase sɛ mi pressure na low pressure no koraa ba ba bɛda bɛyɛ 30 nti instead of 80 no aba bɛda 30 nti afrɛ deɛ ɛbɛba no sɛ nadamfo no yɛ sɛ ɔbɛka abom no later on ɔfrɛ me twitwa nsɛm no so bebree na later on ɔfrɛ me sɛ girl no sɛ ɔbɛte ase ɔbɛgye me ɛɛ 7000 new cedis. Ɔbaa no ɔte aburokyire no a wowɔ abɔ ɔbɛsi ama ne kɔ no so ɔbɛsan ne watena a agyina sɛ ɔgye wo 70 million. Nti meyɛ dɛn a ɔse Ah, medidi no atɛm ayi ɔno no faa m'akyi no medidi no atɛm. Malady mi mo sika. Ɛmmɔ pakyɛw Nti no ɛdɔɔso. medidi no atɛm paa nti no ɔbɛgye 7,000 nti me nso meyɛ sɛ saa na teɛ deɛ mɛnya 5,000 na di ama no. Wobɛsan nya 5,000 akɔma no. Ɔda in court. Hey, bra. Woyɛ deɛ ni. Woyɛ deɛ ni. Woyɛ kani. Eti na busa so abusua panyin awu. Ah, wawu na me na meyɛ abusua panyin. Ah, wa na abusua Me na panyin. meyɛ abusua panyin. Wo maame te ase. Maame te ase. Ɔhwɛ Wo papa te ase. Ɔte ase. Ɛna wodi sika. Ɛdi nsɛm hunu sei. Wɔbaa wo na woka wo allegedly sɛ no kora. Wakɔfa w'akyi no. Ɔse saa ama ne 72 pe. Ei, ɛmɛ yɛ bi agyapadeɛ ka borɔfo o. Ebi deɛ keka borɔfo na ebi nso deɛ keka ka nkwasi akeka. Ei! Wɔn ti Mauritius no, yɛsan sesa Ghana sika ɛde akɔma no. Eti wanya 5,000 akɔma no. Nti ɔyɛ sɛ saa na teɛ deɛ sɛ ɔbɛba deɛ a agye sɛ ɛɛ meyɛ sɛ ɔmmra ansa na mede bɛma no a mede ama no. Na woyɛ dɛ adwuma. Woyɛ dɛ adwuma. Mpɛ no ntenten kakra ma wode wada. Daabi sika na woto pete no anaa woyɛ kɔmfo ana. Wode mɛsrɛ mpɛ no ntenten. Ah, meyɛ nso ɔyɛ honhom dwuma. Ɔkɔ abusa ɔkɔ ɛyɛ abusa. Ɔnsɛ hɔ bɛyɛ abusa. Ne adwuma na maka. Sɛ wode wa woni mu. Wɔyɛ abusa. Woni mu. Ɛno deɛ Nipa so na na de kala wɔbɛnya wɔbɛba. Akora ba. Edu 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 ɛno a woyɛ busa wo sika. Pia. Ɛgya wo sika. Ne kwasi. Nana dɛ. Nana pia. Nti ɛm sɛ ɛɛ meyɛ sɛ saa no me nsa bɛka saa sika Na no deɛ de ama no. forget yɛ. Meyɛ sɛ me nsa bɛka sika no ma. Ti nneɛma gu ne so. Ne wayɛ no forget ne wamena aba akyekyere no abɔ dua mu. Oni baabi akɔ. Nti ɔyɛ sɛ meyɛ sɛ sɛ menyɛ saa sika no de ama no a agye sɛ ɔbɛduru Ghana. Ɔno nso so ɔma. Ghana nso a ɔso wɔnya sika ntwa ticket nti meyɛ anam sɛ atwa ticket 9,300 ɛde maa no no. Nti ɛm sɛ. Nti sɛ wabɛduru Ghana. Paapa waba. Ah, ɔba bɛduru Ghana 6 of June no mu. Oh, ne sɛ kama. Nti Ɔba awadeɛ no ayɛ kama. bɛduru Ghana no nso so ɛm sɛ ayɛ nsɛm pii. Ah, nara Ghana ɔpɛ sɛ ɔhaw saa. Menyi nni deɛ ɛkɔ so deɛ bi a na ɛnyɛ nokorɛ. Ɛbɛyɛ sɛ yɛpɛ no. Ɛnyɛ nwi asɛm no but baabi a ɛho yera me. Wo sɛ twa plane ticket maa no. Nti ɔbaeɛ no deɛ ɔbaa wale asetena. Ɔbaeɛ no mekɔ ne ho a wɔsɛ ɔni akɔnnɔ bi ade ma me sɛ ɔne me bɛyɛ biribi koraa. Ɔbaeɛ no wama wonya mfɛ ngu omu koraa. Ɔma me nsi atako no because ɔsɛ. Wɔpaeɛ nyina wɔmfee koraa. Baako koraa. Ɔsɛ me hu baako ba ba ɛm sɛ baako Baako deɛ wode wo nyaa. Difoɔ adɛn. Malady. Ɛtɔ mi ɛnti asɛm no. Paulina yɛ adɔma no ma me. Malady. Na adɛn mea mu sɛ asɛm koraa adɛn mɛnyɛ w'adwene sɛ sɛ nti ɛka asɛm baako bi a bɛwo adɔma daabi bɛ daabi ɛboro so yɛbusa asɛm koraa me yɛbusa wode kra de kra de kra adɛn ɛti wo nyɔnko bɛrima watɔ adwa mu sɛ wokura nyɛ wahomete wode kyekyere dɛdɛdɛ fa dɔma no ma. Ei, woba ɔma wo baako koraa. Abusuafo ɛma bi yɛ wicked o. Wɔ mfie sɛn? Mfie 27. 27. Ba me wura dɛ. Amen. Etu so ɔba June no mu. Nti ɔba si June. Na. Wa na wotwa ticket ma. Me na wotwa ticket na mekɔhyia no wɔ. Airport. Airport. Na adɛn na ɔma ana kra kora yi? Nti yɛkɔhyia no ɛdae. Ɛdae baa na ɔkyerɛ sɛ. Wabrɛ. Ɛbɛn sɛ wabu ne nsa. Wabu ne nsa. Because nsa buo no deɛ na menim sɛ wɔkɔ no wɔkɔ ɛm sɛ 21st of August. Nti 21st August na wo na wabu ne nsa na na wɔkɔ. Nti menim deɛ ɛyɛ te baa ya sa bɛduru sisi ayi saa. Asa ate dodo. Nti mefa no saa. Wobɛtaataa ɔbaa bi sei. Because time ɔde nya ne menses nyinaa wo kakora ti ɔbaa a ɔnte Ghana ɔte akwantuom na wonim time ɔde kyim adeɛ. Ɛno na kyerɛ sɛ bi a mewɔ dɔ de ma no no. Adwuma no so. Yeah. Nti ɛbaa no saa na ɔbɛduru Ghana no mehu no sɛ kɔɔ baa ɔtam a ɔwɔ ha deɛ wɔmfa no lɔɔ kora nna no phone so. Password Ɔbaa biara yi nni hɔ. wasesa Ɔbaa deɛ asɛ nneɛma gu sɛbi phone no sɛbi so. Facebook a lock da hɔ, wei a lock da hɔ, wei a lock da hɔ. Nti ɛyɛ me nwanwa. Ɛna call bi nso wɔ hɔ a ɛba a ɔntumi mpeke. Nti mehu sɛ biribi Ɛkɔ nkɔ so. yie. Nti ɛkɔsua no sɛ yɛkɔhwɛ akwadaa no. Yɛ na mefaa phone no sɛ kagya nipa koro a wɔfrɛ no sɛ abɛfrɛ Na bi ɛyɛ no. wo dea. Yɛfrɛ no self phone. Yeah. Adɛn na woa wotɔ pressure ma ho saa? Sɛ ɛwɔ sɛ me so menya adanseɛ bi Ew. ɛwɔ hɔ. Yo. Nti mede phone no baeɛ no, ɛmi sɛ ntɛmpaa no anaasɛ nipa a wɔfrɛ no wɔdi kan adi kan ayɛ ayi dada. Wayɛ dɛn? Ɔdi kan frɛ nipa no dada sɛ phone no nni ne hɔ. Nti ɔbaa fie ɛna gya ɛwɔ wɔ hɔ ara na me me mafikyɛ a meyɛyɛ na mekɔhuu lock no na gya mebieɛ. Kyerɛ sɛ I love you na I miss you koraa deɛ ebire kwa. Na waka kyerɛ bɛrima no sɛ kakra a wɔde baeɛ no wɔde akɔ akɔto Fidelity Bank na copy no nie. Ɛna gya asɛ sɛ obi ne ne mpena edi nkɔmmɔ no deɛ gye sɛ waa wɔ ne tua I miss you ne Na I ɛsɛ love you ne sika deɛ a ɔde ba ɔno de akɔto bank. Yeah, saa na Ɛna ɔne bɛrima ne bɔ nkɔmmɔ na agya wo yɛbɔ so nkɔmmɔ ɛhɛn. wohwɛ no. Nti papa ma yɛ kɔtena ase fa phone papa ma yɛ kɔtena ase wɔ afie mu a yɛtena ase no nyinaa saa na wɔ record de sɛnde Boy. bɛrima ne nyinaa na ɛwɔ phone no so a metie na mesɛ ah ɛba ne sɛ na ɔba a biribi sɛ yɛ aba na sɛ yɛkɔsiesie asɛm no a afei deɛ ɛtumi ba ne sɛ sɛbi wosa record saa de sɛnde bɛrima no nti mefrɛ bɛrima no, bɛrima no yɛ sɛ nyame ne mekure ni ɔanka nkyerɛ ne sɛ ɔwɔ kunu na memfa nkyɛ no. Oh, fine. Nti meka kyerɛ no sɛ ɔno kɔ ɔdi kan ka kyerɛ no sɛ nyɛ nokorɛ, ɔne ne hwee yɛ nadamfo no ne kɛkɛ. Ɛnam sɛ phone na mede frɛ wo no, ɛyɛ ne phone na mede frɛ wo, ana ɛdan a course bi a woyɛ bia mehu yɛ ansa na meyɛ dɛn Mefrɛ wo. Nti nni akyi no yɛ ɛnka sɛ bia wonim ho hwee because wo picture nie ɛna mede sɛndee no, ɛna ɔno nso no deɛ a ɔno nso so de bia wo pia ɔde sɛnde wo nso so ɛnie. Nti adɛn nti na wodi akyi nie? Ade no ba ɛdi kan baa nso mema papa panyin no frɛ wo ɛma woyɛ sɛ hwee ne wo ne ntam akyire mete sɛ ɔno ne te dan baako, but sɛ wopɛ no deɛ a fa no, but deɛ mempɛ ne sɛ wobɛgya no wode waa no. Ɛna baa no bɛrima no yɛɛ sɛ ɔsrɛ me, nti mewɔ na ne sister bi frɛ me sɛ ɔsrɛ me deɛ asi biara no memfa nkyɛ no a ɔpamakyɛ gɛn na ɛnyɛ ne kwafoɔ ɔno na tɛm biara no na ɔrahye baa wɔ bɛ baa wɔ kunu deɛ ɛdɛn na wotumi gya wo kunu ɛwɔ hɔ ne ɛbɛyɛ saa nneɛma nneɛma no. Nti ɔsrɛ me na mesɛ sie deɛ wapake ne nneɛma sɛ mafrɛ bɛrima no nti no ɔkɔ back to Sunyane nti anyɛ ayɛ ka awie nti mede kyɛ koraa na Ɛnyɛ yie. Asɛe awie nti wɔn deɛ mede ma mede ama Nyankopɔn. Nti maame afei dɛ deɛ wɔn nyinaa ne sɛ mewɔ ayi pɔpɔ kukubuo bi wɔ Mampɔn, ɔsɛ fie no nkrataa wɔ yi mfa fie no nkrataa mmra nyɛ saa Ɔnwale. sɛbi ɔn mefrɛ no a ɔmfa bio. Ei! Nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛfa me kɔ bio nti sɛ kɔpem sɛ ɔno ara bɛhu nkukubuo no krataa no. Ah, na ade ɔpɛ sɛ ɔbo wo brɛ wo su anaa? Memfrɛ no bio. Nti mewɔ sport ketewa bi wɔ Mampɔn hɔ, meyɛ sɛ kɔ ɔnkɔtena hɔ na kakra a ɔde ba ɔmfa nhyɛ mu na ɔnyɛ no nkakrakra. Me nso meyɛ kasakasa wɔ radio so nkakrakra aa metaa ba Kumase weekends no na mekɔ. Nti no ɔno de ɔnkɔtena hɔ kakra bi a baabi a ɔmfa nhwɛ akwadaa no sɛ ɛbɛyɛ a agya me so mɛnenam mu nkakrakra. Ɛdeɛ na asi ɛbrɛ no kɔ. Nti ne nyinaa no sɛ Siase asɛm no nsi da. Mese ɔmfa me wɔsɛ ɔso nwale wa maka bia mama mpanyimfoɔ maame mo Ɔso afrɛ no ɔnwale. Ɔso ɔnwale bi me nsa nso mmla nso so a ɔse nsa no ɔde si table so ɔkɔ ayi ɔbaa na afiri atɔ abɔ nti Ah, girl bɛn ni? Nti no deɛ mepɛ sɛ manya asomdwe nyinaa no sɛ ɔmbɛboa me na kakra a bosia a mekɔgyee sɛ bɛɛdan Ade meka maa no no. Bɛɛdan meka paa asɛ ɛnyɛ easy. Sika sɛn na wokɔ akɔdi ne hɔ? Sɛ ɛbɛyɛ 3,000, 39,000. 390 million. Ɛne sika a wode wohyɛɛ da? Mehyɛɛ da kɔpɛ bosia a Na ɔkɔɛ wamfa sika bi amma? Dabi dabi, me koraa de manhu manhu no. Wɔka kyerɛ maame sɛ onim sɛ ɔbɛba ama ma ɔte me watete sika ama madi but wɔnyɛ ne saa. Sɛ ɔwɔ yi? Ɔwɔ Sunyani Dumasua. Akwaraa no wɔ no hɔ? Na aba no deɛ ɔhwɛ no? Meyɛ asɛdeɛ biara. Eti tietie ɔmfa sika abra mpa mo frɛ ne. Ma yɛfrɛ no sɛn? Pokua Hana. Maame Pokua Hana Dumasua ɛnua mesrɛ wo ne w'asɛm ne yɛ ha yi o. Wadiɛ deɛ bɛrima yi kan yi menyi nni. Ti yɛto nsa frɛ Sunyani ne Kumase deɛ nwa because ɛsɛ wobɛkyerɛ mu. Wompɛ no a ɛnyɛ by force. Kwabrane yɛmmɔ no bɛdɛ. But deɛ wɔkeka deɛ sɛ sika no wɔ no hɔ a tua no adeɛ ma no. Ewiase bɔne ɛne ɛwɔ no o. Mr. Champo. Yɛbɛ sɔfo yɛfrɛ sɛn sɔfo Abraham ɔba ba na ayɛ saa de o. Hannah. Hana ana ɛyɛ saa deɛ, anyɛ saa deɛ a, yɛbɛma aberante wei akɔsa dɔteɛ, dɔteɛ ne nam dɔteɛ bɛtetɛ no akɔsa ne dɔn dɔteɛ ne ɛde agu mukyia mu, ɛde biribi aka ho, ɛde ɛyi ɛ nkɔnsoso aka ho. Masa wonyɛ. Ɔmɛyɛ ama no. Dɔkati daturati a katu kati kati ha yɛbɛyɛ saa de ma lady wɔda woro ma ɛyɛ nkwasi asɛm na nneɛma bi ɛkɔ soɔ ehunahuna yɛn. Me lady asɛm ma ɛmo so baako de ɔnkasa bɔkɔɔ, ma lady ɔdeɛ bɔkɔɔ ɔhu ma lady. Sɛ ne deɛ ɔwo bɛrima deɛ a. Ne gye sɛ yɛ dua naa. Na ɛsɛ wo maame no wansɔle deɛ a. Yɛyɛ mɔ dɛm o. Te ase. Ne ma lady dabi o, sɛ adeɛ kaberanteɛ yie yie ne maame te ase, nanso ɔde na wo baako. Na ano ɔde dodo ɛdeɛ wɔ dɔ a, ɛdeɛ wɔ dɔ a. Yɛ ɔba kɔtena akɔntu mu. Ah, wɔte a na wobɔ ne ho kampo di ya. Ɛnyɛ yia. Ɔbaa ne te akonnwa no ase sɛ sika no ade kɔ, wosisɛ sika no Wɔte ade sɛ kɔ. obi sɛ odi na ɔsisi na ɔsɛ ɔmmra. Nokorɛ deɛ a, woatwa print afei deɛ ɔbaeɛ a, wɔno sɛ fa wo dan kora papers. Ɛfa ma no. Ɛyɛ mɛ bi yɛ. Na wɔde kɔmaa no na ɔfa ma no, ma no wɔde ma no o. Wode ma no. Ɛne kɔde bɛma no, ɛka kakra kɔde ma no, ɛka ketewa so ɔfii mu ma kɔde ma no. Ɔho nneɛma bi wɔ hɔ no ma woanyɛ adeɛ. Te sɛ akora no mfie sɛn? Ɔnyɛ mfie 6. Bra, mɛtu fo, woyɛ nice guy. Pɛ wo so wiamfoɔ wɔ ha yi ate na mo ntena na wo sika no deɛ sɛ deɛ woka no Ɔmfa kora ma no. babaa no ɔmfa nni because wompɛ ne deɛ a, ne sika deɛ fa no adeɛ ma no, na ɛno so adansedeɛ bi wɔ ho, krataa bi a ɛkyerɛ sɛ wode sika ma no. Taxi na metwaeɛ no nyinaa no, ɛho ɛwɔ hɔ wɔ me email. Na sɛ deɛ wo na aka so wɔ mmla wo ɔte wɔn kɔ ɔyɛ n'adwuma na wo so wɔ mmla Kɔda. Woatwa plane ticket a, wo deɛ a Bosea no mmom deɛ ma lady Ticket sika ɔntua. deɛ bɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den. Wo na ase wɔ mmla. Na wɔmra meyɛ ɔdɛn wo akasa kɔ meyɛ ɔdɛn. Wɔmmɛwale. Awurade, na wodeɛ wodeɛ na adwene bɛma. In fact, katakyɛw bɛma me kyɛ paa, ɔse mɛma boa wɔ wiase dodo, nipa boa nana yaw, nipa boa kotua plane ticket sika sɛ ɔbaa Sɛ ne yere ɛfa no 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 nti ɔmmla. Na obi di na aburokyi ayi hɔ. Ɛna ɔbaa bɛrima no bɛba na bɛda. My lady. So aba na adeɛ. Medɔ Nyankopɔn sɛ ɔbaa no, wo ne ɔbaa te ne ɔbaa firi w'akyi konya bɛrima foforɔ bi akura, meka sɛ ɔbɛrima no ne tɛna no sua, ɔno ntɛna no so na ɔde awura no agyefo no ɔtumi di ne yie. Wo woboa da ɔbɛba wobɛpu ntoma dama brɛ yie, menkɔ yi o, me wura bi yade o, wo obi di ɛma yɛne yɛni maa. Ɛda awaleɛ no ɛna nko a na ɛyɛ awadeɛ. My lady. Ɛna ne nko a. Oh, na sɛ ɔba deɛ sɛbi bɛrima sɛbi tue na wabɛfam na sɛ woma menwe deɛ sɛ awadeɛ no na ɛkɔ bɛn sɛ ma menwe mimi deɛ no, my lady, ma menwe wadaworo ma sɛ mewia no mayɛ kama na mɛtumi ahwɛ wo. Mepatwo growth.